Hello, Ebusiafo, and day so me wan wakọ aba eba enedwumedie so aha Warrior Prophet TV sunsun headquarters aha ne eboro sunsun me pense sunsun ehintasem ewo yenya mesum me pa cho me sembre ne ye betwetwe nkomo pa se ne ada mu nim ne ye bebo wura enti ye sembre ne ye ntwa ho ye koba ye be hye nkomo twetwe na se Warrior Prophet TV ho na ye ka sunsun mu nsam ye ka de ye hinta a wo mfa wani hu ye de efia baifo de asie wo de ye de hinta wo no nyame da na di e de chew me pacho Warrior Prophet TV sa wo pa hwa ene na YouTube mesrew kohwe na de nyame nam so de beye wa brabo no hu bedwiri wo nyame nya okese na onte na ni mo mfa nchew oba pa Christine. Ebusiafo me ma wakọ aba me da wase bebre sa wajebre na oguso etwense ye be hye nkomo twetwe na se me so wa bomodian na subscribe me pa cho mi adoma no so ma me se ne be ya biara ye de video bitu ma won so won sa be ka ne ntemara na wahwe bie na wo de tu hufo we ye Kristo abrabomo ye nsemre no ye be hye nkomo twetwe na se ene ye kasafa the power of God yankopon etumi tumi ekita yankopon ai minim se wani age papa mepo wa cho yen semre no ma me introduce me guest na ye sha komotwetwe na se na da mu nim no me ne Warrior Prophet Gideon Oforie se do da sorry friend God of Abraham Prayer Ministry ano e na ebe hye yen komotwetwe na se nti ye semre no prophet me mo akwa aba Yehua ene na bofo adaworoma ye ho oden pa. Amen. Prophet da wo hweren wo secret fa ne dey. Oh, me dey me secret bia me secret ni nyame asem. Yankopon na. Se na asem ye sunsun wo nyame na asem ye oja. Enti wo ne ho konkron enama wa ya adane utimi dane what any time. Okay. Ehia na ogidie. Okay. Amen. Prophet Pacho na ye kasafa the power of God Nyankopon tumi. Na de edi kan obi hwen obeka say oh onji nyame ndi onso Nyankopon ti de edi kan Nyankopon one hwan ye ka say nyame one hwan. Won ye kan Nyankoropon. Ne chese wo ye koro. So yat yem Nyankoropon twi kasa no. Ye kan nyame se wo ye koro. So yase Nyankopon. Ono ani Nyankopon. Ono kwan obi anka na ye den ehye ne nsa. Ono ne alpha ene omega. Asase ene awieye Nyankopon nti Nyankopon de ye fe ne tumi wura. Okay ne Nyankopon onte se yen nipa ya o se waboye se ni suban ne se so won se nyame won homo no won pese yen nipa ebi hunu no so de ye oye honhum on pese yen nipa bi hunu no nti won da ne ho adi enkyere nipa bia. For instance Ghana nipa bibresi ye ton Yesu moja. Yeah. Yesu wa mewu Ghana ha. Na ye ton ni moja ye okurumu ha Yesu so. Nti nyame die ne honhom no mpese obeyi ne ho adi ayedan. Onipa oyi ne ho adi Nyankopon yi ne ho adi kire na ye Moses. Ho de yazie. Ba ye wo Nyankopon physical. Edifo bebre ka so mo hu Nyankopon. Wo mo bua. Odifo bi obeka say yes. Won say obehunu Nyankopon owo ne bofo ne messenger ene sa bofo no hunu ne pe wa hunu nyame one ne air Metatron
Oh, okay. So the idea. Say abofo no. Uhu ne pe, wo hu no nyame. Bofo no bia na betime hu no. Oh, Emetatro nyo bia ne timi hu no. Oni di Israel fo ne nimu di wo mko ye. Wo say ansa na wo be hu no nyame bofo ni timi so wonya nyame anim adom. Ana adom ye den ye wo so. Ansa na be hu no bofo. Ti say na wo ye prophet. Yeah. E na wo betime ehu. Yeah, because say prophet papa. Yeah. Ma bofo me no mo ye adwuma nyina me nimu wo. Mahu wo. So yes, because no me young. The moment ya sunsumu na nda bibia ndi ankyere me a madwen be me kesene ni. E wo sumu ni mu a me yeden me won. Asem wa hwa na me refi eye nkofo bebre ka se nyankopon odidi. Nyankopon ye honhom no odidi se. Nyankopon ye honhom odidi. Honhom bi adidi o. So yes. Honhom didi. Yes, honhom bi adidi. What the family call Exodus na yenkan. Obofo na o hye nyame mu no. Difo yenhwe bibio Exodus 30. Exodus 23 verse 20 no. Etifia so obofo obehwe oman no kwan. What's hwe? Me so obofo adi wani makohwe kwan. Me so obofo man adi wani makohwe ne kwan. Mandwi ntia no. Na onfa wo mra to onye den. Emfiriu. Wonu na odo beko baabi amahyehe no. Nti abrabo mu no se wanya nyame sunsum anka wo ho a. Abrabo na wo bo no nya de be yi da. Abrabo na wo bo no ana na mo bi awutu no. Se nyame sunsum andi wachi kwan a abe ombese once Moses walk on the Pharaoh edi nachi na tafo di nachi nti se wanya nyame bofo bi ammo na chiri dom a ya bese no ya ombikum no to aso ne yankwa o se hwe ye wonanim na tie ne ndwini ntia no na onfra ma to amfiri mu efise me din wonim wo se fise mi nyame ni din ya dan yes nti ya wo bofo a nyame din ya dan e wonim nhunu na wahunu nyame. Okay, just so to say nyankopon na. Yes, and only Metatron, the pillar of cloud and a pillar of fire. Oh, okay. Na me di for yenhwe bibia Exodus 14 verse 19 no. Wo se ene nyankopon bofo a wodi Israel dom na nim no. Wo se nyankopon bofo a wodi Israel dom na nim no. Etwe ni hu bedi wonachi. To twe ni hu bedi wo machi because atamfo o jeda eba. Enti se wo pe protection na ma nyame bofo protect wo. Ho dia tie. Wo pe bambo a hwehwe nyame tumi akira kwan. Okay. Ono ni overall boss. Ne omo obisu wo tumi ode bo ne ho ban na nya nyankopon tumi ne tese. Ya obi wo obayiye tumi. Obi wo obosum tumi. Obi wo nsuo tumi, obi wo abotan tumi. So tiese, but omo nyina report ma nyame, omo nyina hye nyame ase. Ne tese wo pe ahobambo papa ne da ahobambo de na nyankopon de mo na wo ti fero no wotumi. Yeah. Wotumi a bo ne ho ban. Wotumi a wo de ye magic. Wotumi a wo de command ma bibi ba. But it took me busy to me. And to kind of prophets or say iron sharpen iron. That dear be tried that deal. Sanity. Oh, okay. Okay. Warrior prophet patrol enkofo bebre ene ene krampo de agensem. Omo ngi nyankopon di. E de na mom dwen sase nyankopon eni ho no. One was nyansem fiti ase ni nyamesuro. So the yes here. And in the moment obi bia woni mu nyansa na no beka se nyame ni ho. Bisa wo se emframa na e wo homi fufu na hefa sa ni firi bae. Nyame otiase. Okay. So the yes here. Nyame otiase. Okay. Obi bia wonje nyame ni timi so no waduro. Ita ma obi adwen na that so beka say there is no God. Oh, maybe there is no Bible. The Bible is fake. Adru no de ne ho ayeden. Atoso. Enu nti no se nyankopon bi anya den. Eni ho. Okwase ya ne si nyankopon nya den. Eni ho. Okay. Just say bonsam na abone passage on brambe. Yeah. Bonsam abone passage on brambe. Once was be kakara no. Wabonsam ba ya den. Ebe sori na obi tu wiase so sa. Ere na e koso ne extra time mu na yewono. Okay. Yeah. Niti warrior prophet pacho me nim se nyankopon ye nyame kro na owo tumi bru tumi nyina sa de ti ne sen krofo na omo ye sa ne on kyere won bibi kitwe bi na won se ewurade se what the ye pe amayen so ti yase any Moses time no an instant justice wo ho na ka wo ye ya ne tanda strike. Yeah, because wo ye ya ne wo Ananias na yere safari di ntro e kyere Petro omu ye. Yeah. So the as enti nyame so de ye pa ye dai ama ye no to so wo ko be san ba biem bo be ba ne sare na de. So the as wo so ba sare na de. Enti ewurade wo de me no me enu pa ma ye se ye nye de ye be ye. Enu ti nyame wo mfi ye no but wo tumi so be strike. Okay, warrior prophet but nyankopon o tenfa. Nyankopon. Oh nyankopon de o wo soro
So yes. Just a heaven wo ho no. Heaven wo ho. Ai, wo si Jerusalem, eni Jerusalem ne de. Enya no na yen hwehwe akira kwanyo. Ni ade e ba na yam fadi pansa nye no. Enu na yen hwehwe akira kwanyo. Eno ni heaven no. De yam fadi pansa nye. Eno no wo kan ye no. Because yemu bebre na adwen de ne de yesi heaven ho hell ni. Oh heaven wo ho pa. Heaven ni wo de yanka ye de ye pa nka ye hu. So yes. Was which in the Tembu then, oh, Homo. Yeah, come baby, so woo, we are, yes, Tembu or Homo, who and so on. Who are then sign you, and Timimia would be born, and Casimir walk with an woo and then sign. Before you assembly or Revelation 21, a Tifias must or sort of front as was sort of front the assassin for entering assassin, I mean, you was so in net. And walk and was him. Wasn't I mean, not sort of for sir, any assassin for fraud. Na can answer and can assassin a chum. Was a no big chum. Na puni will you. Na poor day. Any will be you. Na me who croco, sir. Jerusalem for fraud. Was it Jerusalem for front and yet Jerusalem yam to question one no. Jerusalem for front. Say a free through Yanko Ponche, son. Was a free or solo Yanko Ponche yet? Is no, yes, yes, say I fra was a sana manicum. Oh, yes, Lord. Now me tell you, be friend when more as I say. Share. Nyankopon to madan wani pam na obetena wo mu wose nyankopon to madan e wani pam enti obi biara wose won gye nyame nitimi nyame wo mu afiri nim okay akofa wo foforo betena nim enu ti won gye nyankopon krampo nya den enti no okay word prophet nyame sha word prophet cho heaven ni hell ya se me ekan bebresi o mehu heaven makọ heaven aba say na hotie mon sakra omo eya na e nokra na o se eyi kire so ti yasie yi kire etora bia woda ho na wo yesunsum nipa nya mitimi twa bibi e kire wo obi eni ho ane de ebotimu ka oh ebi de ebotimu ka okay ebi de so yi kire obi ho anya me wo twa kire no boy papa cho wo hu bi da oh ma hu no bi da ka wo kire ye se na so wo say ye kan yi kire a na say revelation di semu a so yase ebi wono ma wo trans nya mitimi twa bibi e ba ye den e kire wo eno no wada na ona o to okra no ma woda ho atimi twetwa me yesunsum nipa e de me nkoda ansa na hunu bibi me ti ho no nyame timi bie mani because nyame wode ani na ye den ama me so tiate enti to da bia nyame timi twa bibi ya da kire wo ama wo ye bone bia timi atwe wo san wo no ah bia bi wo ho aye ye da ye ko ye ntina saati su nkosi awie ye okay ti bia bi wo ho aye ko enti to da bia nyame timi twa nyame adifo no bi wo ha otimi yi bibi e wo sunsun mu ye den e kirom e na tora bi wo so moboa omo pefe mu nti no abeka bibi ato mframa wonso o man Ghana aye wo mu wan kan kwase asema ye nji woni yampa no kre na me di for ye hwe bibi Revelation 21 verse 8 no wose na ehufo ene won na wan ji awrade ndie no ene wachi wade wefo awudifo enwamamofo adutufo ene abosomsomfo ene atrofo nyina ebenya won chafa wo ojatade na sofi edan wo mu ojatade na sofi munum die nti ode sofi aka ho because no sofi ne ade sunsum chiri na no okay sunsum bia ya obi bia wo hye bosom no so oyam sofi no di good bosom no so say dey be capture spirit no what me akere spirit no okay now where you soon okay the moment you wan fa wo ship spirit bi ana say wo soma nyame jabi akobi so na sofi enka ho a enye dwuma because e bia no ye honhom o nsuro ja because ahonhom no bibiri nsuro ja bibiri ye ja tom nsuro ja okay it is the moment as I dey kan kwa e kan ho dey be capture no say say mercury e be capture word prophet na ahonhom wo hoye yinim se nyankopon ne ahonhom nyina epani ahonhom nyina eboss no ade na ye nyankopon timi ma ho kwan na omu torment ne ma ni wutim so nipa we osum nyankopon yie pa na so still na obonefo no na oha no yeah won say eya na du mire bi anyame wotimi so nipa gidie ye den ehwe se de wo so job gidie ye den ehwe ye no ne nyame do job pa batoma na ho kwan ma wabonsam de ne nsa ye den eka no but na koma de ewrade ama ho kwan enta ya ne nduru mire bi agidifo ye konsohwe bi ma na ase ye kwamane bi mu a na atimi se ewrade so ya hwe enye ni nyina ni firi bonsam etere bi nyame so ya hwe ye se wa ye ogidi ni die amane ye kan wo behunu bi but e so bompa ye se di amane ne ba wo betimi agina na wo di amane ne so nkunim nche se senso hwe betu wa me nti asem na
Nyankopon wo ho kwan se obetimi esi san so hwe na no kwan na so ode so wugidi ya tora bia nyame de so wahwe ene tora bi so awonye mpai bofo enti se nso hwe ne ba wontimi nya dan engina no ayi tumi boni e huom ne o ma honhom no efri Nyankopon ho ana won se Nyankopon ne bo ahonhom nyina to ti ase wo se asasem ni emu na dedodo nyina ye memie wurate metia enti nyame de bo wo mu nyina wo bo nsam so e nyame ba okay so ti ase ne nyame singa ene wo bo nsam enti mi hunu ma ni me mom to gospels na ne ma bi tetare mo aya mi mbremu wo because wo bo nsam adwuma na wafa wo ye den wo ye o ma wunya wo totoro da because wo bo nsam wo se wo ba se wo be wia ne wakum na wa ye den na waseng na nyame ba se nya den ye nya nkwa enti no wo bo nsam de wo ye Nyankopon ba ti Nyankopon ne makra mpo hia mo bo nsam otimi ye den ye ko hobby wo ba nya kura mpo a wo ba na no okay di fo nhwe bibi wo Job 1:6 wo se na ba da bi se Nyankopon ma no ba be gina Awurade anim no Satan so di wo mu baaye na Awurade ka che Satan se ehin na wo firi baaye na Satan ka che Awurade se mi firi asase so chinchin ne anante na mereba yi na Awurade ka che Satan se wadwene mako Job ho so na obiara ni o te se no asase so obarima odi mu no otene no suro Nyankopon no yini ho firi bone ho na Satan bu Awurade se okwa awa na Job suro wu Nyankopon o se kwa ara no suro tora bia wo bonsam hwe obetimi aye bone bi na nyame bofo de ade ebrew no bonsam abegina nachi wanya ne yesi am adwaman anya ne ya kyerɛ se am okoro ne bofo ne de yedai ede kɔ saa no bonsam no nyuma yeden etie enkobe momodi nsam ne ya no akata de wakɔ bonsam tie okay na warrior prophecy e kwa asori a yesere bonifache wo Nyankopon nti ya asori a wo sere bonifache but boni bi wo ho no ma wo bi wa no sere anya no wo fa nkyɛw agi wo ye ho ade ya wo bon into wo kan Leviticus 4 wo describe wo nipa wa ye bone ana osofo okropa wa ye bone ade etwa se wo de balance na Awurade de wo bone afiri Leviticus 4 etifia se mo se bone ho afode enkotopo nko etifia se bone ho afode o se na Awurade ka che Moses se kasa twa Israel fo ne se so obi ye bone sa afum woni ma Awurade ahye ne se ma wonye no mu biara ho a no akoye mu biara senso osofo a wasra no ye bone ema oman ni di so a ene ne bone a waye ni ntino wonfa nantwiba a wanyini a wodi mu mbre Awurade ma ye bone ho afode ya enti wa Awurade ye de pata bone so ti ase enti ntimi fo wano ho nkogina ponko ura wase me ta ponko yes enko ba bia nti bone bi wono ma no ya e deserve se ubi kumabo a e de asre bone fache okay abusuafo boni bi wo ho wa wo ye a enye ni nyina ne se wakogina ho edumre ye bu nkotodwe abese boni fache ne wasere na wo ko ba bi ne Nyankopon de wo bisade na ma no e wo ho amane ne akade wo se wo ye odofo mi twa me ho akwa ba ye ba ye beto ye komo twetwe ne so na mi hwa me say yeah manani do senya me betumi aye other 4 minutes asam young back open ye make come for the Warrior Prophet TV at the amount e wo YouTube channel peso e ho ne esua sunsun nsem e do suko wo sunsun esan so ba sunsun akwankyere the Warrior Prophet TV e ho ye dimawu e ho ye dimaya bomodi aso be hwe abrani nyina no watimi akusunsun ntokwa yie pa bye. Yo abusia me din the Warrior Prophet Gideon for you esietu. Ado hwe me e wo Warrior Prophet TV e wo YouTube na e subscribe na ho na be hunu sunsun nsema na frɛ naku ene akwankyere broskotos ene abayifu a wo mu dwane aya hwe me the Warrior Prophet amete ponko fita aso edure wiase ya ma me aya hwe me wache frɛ wo nua no nua mfrɛ bi se the Warrior Prophet wa pie e wo taifa bokina obre mpon na nkasa de ote ponko so a wo ba afi ni wo ba enti mo ntwɛn me yehu a enhyira stay blessed
Abusiafo me da wase bebre nyame hwa papa se wugusu wo twen na wo hwe dwumedi pomode na subscribe ma me se wonye ya na mi adoma ne so ma me ye sunsum headquarters Warrior Prophet TV channel na wo hwe ye to ya ko twetwe ne so ene ye kasa for the power of God nyankopon etumi enti ye to aso me ne Warrior Prophet video no for wiesie do na atena adwamu ye twetwe enkomo yi Warrior Prophet patcho pese me bi se wo nyankopon ewotumi awode ma na difo na de tumi ben na uwa eda enso efa edifo aka no ya tumi a me wa eda enso efa edifo a wonse adomo achede ne gu ahoro yeah obia ne de yeah nyame wo ma obia ni nyina na me de meka se wurade wode ni nyina ye den adom me because no bibia ni wa mentimi nye ewa brabom anase nyame dwuma mu no ade bia ni wa mentimi nye den enye eba nyomotu aminimoto so yes yeah eba yaresa aminimosa eba mpaye aminimobo enti no nyame meka se nyame wa mame adom achedie bia eye soronko na wa mame sunsum bia eye soronko na wa mame bofu bi so no so eye soronko enti no nyame medanase say wode sa adom achede na ye den adom me nche se obi hwe yen kwa ne opese bi o yete se wo a entimi nye because obi ane ne de obi ane ne de so ti ase eno ne last na me ka say obi bia bi opese on the outcoming asofo na it say etimi di me omo ye me statue kosi museum na omo follow me omo hwe me na omo ye den omo sua yes, because you have to get time and you have to be prayerful. Now, and you're my bonny near Jamine and someone be while chong ye den. If you home, now I don't want to yet then a show my soon now what train home. And if I baby or only what train home. Yam someone and ask I don't know a process by process. Okay. Warrior Prophet me patrol. Hintasem bi eda nyame edifo ene nyankopon tama eya na bi asori ma na mo be no enim ya hintasem bi da nyame edifo ene ne nyame ntam once ya president na nado se woni ni ministers fo badwen ho a timamufo no ye nte yeah ensem ono mo ka no enye ni nyina no mbeka kire ye nti ye wo secret between me eni nyankopon yes okay nyankopon honhom papa ne honhom boni ya honhom papa ne honhom boni ne honhom boni ne si so no obi bia wo ye nibirefo ya zan adufu de pe ne nyame honhom boni be si ne so ma ne kom okay eni nti ne Paul nyame honhom boni adwem boni ba ne tiri mu nyame honhom boni be si ne so ti nyame wo honhom papa ne honhom boni Itinya adentina se obi pe ohwefo adwuma na opese oye osofo ni we ya nyankopon ye tumi nyina ewura no wonko no wonko sere ne wakofo tumi boni bia de ababa ye no se adufu de pani azane atopenti no wonko nyame ho so ti ase udru asori bia ne sunsun konkron egu so ti asori ni mu bepem na osofo no hore danase because it's not easy to maintain Holy Ghost. Obi wo ha nyame ahyede ne wontimi ndi so enti eso okoje eduru sa adom wo so na akotwempa na adom ne betiesi wo so aka guwo ni mu ase sa na adom na oto ye obeba wakache wo ba be kache members ni nyina sa enti na basa na usuro onkoje enti adom wo so a ade bia wo be ye no ba be kan wo ba be guwo ni mu ase the Warrior Prophet enye easy ntina it's not easy to maintain Holy Ghost o ma onya zan Holy Ghost o ma onchinchim obi nsa njini sika nye den enni so yes here enti no enye easy no tene ma sofo bebre ne twist no obi wonu ma woni otwa honhom obi oni time ode be yakonche obi oni time ode be bompa ope quick money enti obe divert na adom no okay nti sa hyede na ye den ni bi susu afu na agina ho so yes here don't me hye ne ho so ope kwa ye ne masem da bi age se wonu oba ada ontimi hye ne ho so nya dai e bia 1 week krampo a ontimi endi nyifa nye kronkon ma wurade da bia atopabuo enu enya ensunsuni bia wan sorry man so enya ensunsun ye won sorry man so so te yete se enne mirem no ye hu peturu aba ne no ne ye bugu kamu a wokọ ha ne ha na asen ni nyina so na ma na ehuna man yes Warrior Prophet me pacho
se obi wo ho na openyankopon tumi e de aye adwuma e bia nipa wodi kan akwaje tumi bone dada na emo wa hese enimu ano wo bre wontimi ni su yi opese o divert no oba obeji nyankopon tu fi se na ni ji adwuma no ho a se nipa na den na etwa se wo yeah one say Bible say de wo Kaiser ne fama Kaiser ne de wo nyankopon fama nyankopon ade bi a wo kwaji free onipa ko ne ho a wo de be ya so and return it back pe wodifo bi onim sunsum mu na wo abin e wo sunsum mu e fa aboson som ho no ana wa kwaji tumi bi na untimi kwaji tumi bi nsa enkoto ne nkore just like that unkwaji tumi bi nsa enkohye no just like that obeba wo so your spirit enti pe obi a wotimi ni sunsum di nkomo pe obi a wotimi ni honhom timi kasa na won pai free wachi obi a wakoji tumi won wenwura bi na fe na achempon no eno ne garlic mako 99 eno odi bedware for 21 days ansa ne tumi na timi ayedai apaya ayedai afiri wachi be bia tumi nesi no da bia wodware wia wodi bi be petepete ho chese wo ye no eno ano no ana bibi fufuro obi mu abesai bibi fufuro ne anya adwen sakra obi wono mu a wakoji tumi na wie na a wabanyami mu no osan akọ. Yes, direction way eno ye ade e wo se obi a waji tumi bia ye obi a waji tumi bia ye so yes ye tumi no ensusunu ye wo mu a eno echi no bibi wo ho e wo so ye kan wa ya ensusunu ye wo bibi wo ho asese wo ye de wo ye kan wo because no a direction enye ade baako so yes se nyina age wo hwem yes e ma nipa na ansa watimi asa edipa ni tumi ku a wo ye den wo koje nyankopon ni refi ade ya nyankopon ni refi ade because na inkophobia debate won so nyame ni rate mi feel ya oba hema nyame ni refi ade because ni refi ohene Zakaya so yes ye enu nti ye bompa ye ese ye ka cheruade se ruade kai mi ohene Zakaya ka se ruade kai mi se de manante wanim no kware ne pepeyem na de na wo ma wuwu aye den abefa me nti o ma osasoma Zaya so nko ka je so 15 years aka ni mfie ho nti nyame ni refi ade nyankopon wotumi nyina o ya asase ne nyankopon ni reti mi fiu ni refi ade nyame refi ade pa se ebu ho a wo bisa de mba na nye oboni ya nti eso kai nyame no nti no se ye mompa ya aye mreda ti wo bompa ya ka che odwade se odwade kai mi papa kai me ma wari kai me madwuma yi kai me misika se mi kai me ne odwade na nkasa wonye de won kai yes nyame di fo mpese mi bisa o nyame abofo omo ye bodyguards ma nyankopon ana se omo ye bodyguards ma ye nipa one say ye categories of angels ye guardian angels and ye archangels into wo guardian angel ye wo to wo pe na wo guardian angel na ye den abidi wachi enu o ye wo bofo so ye ono no hwe okra ne so da will be no so ye den eko into bia won the bofo one say okay Hebrew so you see your dance fu murunkum ha wo mu di echi eno ne garden angel yes ono no garden angels no to garden angels no ye pe o hwe okra so one so be so da ne ye twa uti wo be sore na uti ni so ye den etua so usunsum no na obi tormenting so yes sunsum no obi ye den tormenting internet say obia won the guardian angels and ye wo archangels archangels no mo ni nyame ne ye de ete on omo ye nyame messengers awo nyame no osoma wom dwumadie bie nwrade wo a wo di no ode ne abofo ne ye de enti o se me die je de ne ye ma me die je de ne ye ma somfo dan na me die je ne mframa ne ye ma bofo Word Prophet Pacho spirits to say abefore marine spirits ne ade no omutumi no omunye fi nyankopon wana ya se nyame ne bo ho nyame ne bo sa ya wo nyina nyame ne bo ho ma mo atakora nyame ne bo no amo atan ne ka na osoro hema no enye sam ne bo nyankopon na ne ya no oye hema wo soro na okusi soro no e na wo ba asase so enti yegu nsa ya se asase ya no one ne ma mo ata osoro hema to ba asase so no ene ye wonya edin ya okay esa asase ya no mo fresh atumi no mo fresh ya mo fresh ma mo atam nti ono omo bo nyankopon di you no ma sa fresh asase ya na nya nyankopon di no omo ka twedi ampon di twedi ampon no ye Persia honhom ono no chechere Daniel mpa ebo no
Enye se twedi ampo na ombo no kwa enye Nyankopon na kasa di no ombo Persia. Oh. So they are ono ne yere ne maamo atenti wa frɛ asa wo frɛ wo soro a no wa frɛ fam. Oh, okay. Warrior Prophet Pacho Yesu Jesus Christ oni Nyankopon omo ye pe. Omo nyina ya de ba ko se agya oba ani sunsun konkon nti no ye niema me ensa ya kabo ma ye ne ba ko. So they are here o se agya o se we ni me doba a wo ye dan o so mani nti monye de muntie ono nya wo ja ahonhom nyina obi a wo ne ma wo ensuo bia so wo ne ba mamu wata so wo ne ma sunsun bi obi a wo ne ma se de nipa ye te ho yi saa so no mo te ho se de omu didi nom eda no saa so ne ye to so no omo so na ahonhom so omu didi no omo nom no mo ye dan omo da nyame wo na duane a wodi. Okay. So ti ase okay. Obi a so na duane a wo ye dan odi. Okay. Eno na se because obi ho si Yesu ne yensom no Nyankopon bi eni ho wo so bi nko agya ne nkyɛn age wonam me so wo bɛba hanom na ebia wa ma me ebia me pastor Daniel ho a so untimi hu no mi yo so tiate wo so bi nko agya ne nkyɛn age wonam me so nti untimi mfa untimi free president anim. Okay. Odi for yenhwe bibi o Matthew 16 verse 13 no. Wose na Yesu duru kese wi a Philip fam no. Obisa na suafo ne se enipa se onipa ba ne ma. Wose enipa se me kora me ye hwan. Na wose ebinum se wo ye Yohane Suboni no. Yeah. Ebinum se wo ye Elia. Wose ebinum se wo ye Elia. Na ebinum se wo ye Jeremiah anase adifo ne mu baako. Yes. Na wose won se na mo so amene mo nam no. Wose mo amene mo nam no. Wo a wo kwa asore no. Wo a wo so ye nyame sofo no. Wo a wo se wagi nyame edi no. Edi adanse na wudi wawurade ho. Okay. Wose mo so amene mo nam no. Mo se mene hwan. Na Simon Petro bua ne se woni Kristo no. Wose woni Kristo no. Onyankopɔn ti asefo ne ba no. Wose onyankopɔn ti asefo ne ba no. Ana Yesu bua se ne se enhyira ne wo. Wose enhyira wo te ho no hyira Petro impate na dom ne bi ma Petro. Eno nti ne Petro se ni sunsum ne shadow etowo so odifo bia nyame fra ma obibi. Petro no kita the shadow no etowo so pe wanya yaresa. Okay. So tiase Paul de handkerchief. Moses de proma. Obia ne na dom ache. Obia ne de Nyankopɔn de amana. So akuaku obia ne na adwuma nyame abofo mpempem no. Obia ne adwuma a woye den woye. Okay. Prof Warrior Prophet me pacho wo Nyankopɔn adenti na tete no timi so oye miracles pa oye nseche no the way you the way onam ne difo so we adenti na sesei no won say enemrem nipa bonefo na dɔɔso adwamanya dɔɔso yinsen yigua dɔɔso bone na dɔɔso won say baby nyame sunsum anati sunsum oye papa wo no bone ba wo pe na wo twe kɔ na chi enti yapam nyame honhom. Okay, sir. Bone na dɔɔso no. Okay. Enti no amanyame honhom oye den twe ne ho. Because if I be no cry, the maybe the me who I am say all be ye cry, because the 2 minutes I dear way. Once a yammy by yes, so you suppose. Yeah. Yes, so you suppose. Yeah. Sadi ni pa ye den. Etie. Okay. Ntina in the bonny baby na ya bonny baby na amanyame aye den. Atwe ne ho aye den. Afiri ye ho a ye brin. Warrior Prophet obi wo ho no mu anasem ye mobo pa. Na ensohwe asaba be guni sumo ne ye kase Nyankopon ye humobro ya wahwa ma innocent obi a woni hwe ebre Nyankopon oyimu na waso nipa na hwa na because anabo bibi no owo ne nkrofo a wodo wom so tiase owo ne nkrofo obi wo no mabone aba no so ne boni nti na wonya se nsunsan so no won say ye sunsumfu obi ba obeka na sem de but mo ni suban ebia wakoyi obi bone eno ni bakone de saa yare na yede atone so ento bi wono ma amane ebia wo komu no aya na nya fan bia na ye hohomobone efa bi firi onipa ni su ene ne pan sakwese na so twe a wanya no okay by fa bi no Nyankopon wo ho kwan se otimi eje no anaje oye bibia fa firi eja the moment abe pa mu aka wo bone na wo nkoye bie mu no odo bone be ye den ebe che bible wo che di onim papa no wanye no eye bone man. Okay. Me your de bone ni na me bompa ya Nyankopon obetie me. Yeah, we the bone ni na wo bompa ya na wonu ho wo bone ni mu de ya nyame betiu. Ba we your de bone ni no ye kosia manko akristo som. Na ya wadwe so me ko bompa ya adwama na o chama akobo. Wa mfa nchaw. Because woni mpefi.
to wo se de onim papa no wa anye no eye bone man obu ho a ye fan say me de ayi obi an nsa ha ne be ye okọ wi ade ye anyame din ana obo ana obi okọ busum ye Ewrade mi koi anyway se ni re fin ho dan ye mi koi bua me nenya adwumo aha mi koi ade a mi ko fa bua me nenya obekọ bibia be wie pepe eno no ni ti na edi aboa na na se nyinya yakokọ na eti ane pa ye bodamani tie obadamfo bi wo hono mu a adwuma ni kibabo wi ansan ne dam ne beti yakọ so tie tie eno no ye bodamani tie wonim sade na wo ikoye no ye bone pa na ayi Pentecost dikines bi eteme ha etime chire otimi ko fa ma alam ebe se dem anadwo Pentecost dikines otimi ko fa ma alam no de na ba be se dem o dada wo ho ana wo dada nyame ana wo sofo ne na wo dada okay so tie tie wo ndo wo bukoto kwase ri nyame wo ye de wo hwe woto enti na ya abrabo mu no wo be so nyame na wo so nyame wo nso nyame so no be so mbosoma no akoso mbosom enu no te fade wo kaiser ma kaiser ne fade wo nyankopon de ma nyankopon enka ne mienu nyina anya dai emfra nje se mami nje se ni sofu na ehu asofufo nyina nye omu nyina na wani nje sofu bia ne wani o okay hwe se ayada bia me bompa ye ma me nuanu asofo se nyame ndom wo mani se ko mu hunu de o mu nsore ma ne ye wa sore fie wonom na adwaman ye wo mu bo a enka ano ba yeden obefo bi wa otim betena sore dem no wa chechira sore ni yedi nyina hye ne to no wote so wo fra dance di obi emma nti wo sofo no hunu sai se wo sore okay ade de niam ntimi nkoso wasafie mu mama ye nsore ye fa konchi emu kwan mu ye fa direction mu kwan mu e ma niam ntimi nyede endane se woni ani kwampo a se na wo pai bone oniama be ye no nyame woti ene obi ya nyame bedum nani ma me se woni akoma nyame wo ma wani abetwe nkranta ko obi so because the obi di won e ya depon okay so dia say okay wo papa ya ye taibo ombo amafo taibo di tetragramma onu ani nyankopon de e yampa de ya tetragramma to no onu an e Hebrew kasa okay so dia say e Hebrew kasa enu ani nyankopon nyankopon na the higher name of God just say Hebrew kasa na omobubo tetekosa ya meti aminim se bia tetragramma to ya one symbol krampo ye the Hebrew's name the highest name of God okay it means Yahweh okay abusuafo ye bre no aye bre megidi pa se wani achi na wani achi ne nkomo twetwe ye kasa for the power of God ho ye bre na ye bre nti warrior prophet pacho we last words na yo me last word am de ma ye tiefo any warrior prophet tiefo nyina ne say me pa chew Ewrade nshira ne Ewrade ntutu anamo nsi ye se ne wotie warrior prophet ha de ye kasunsun nsem ana sunsun nsem ewo de ye hunu no eno ne ye ka de ani hunu ne ye di hu adanse odofo di nyankopon di wache nyankopon ko ano betimi ayeden aboa enipa bi entime muwa ema wo bibiara nka ncho se nyankopon ni ho obi obeka se nyankopon ni ho no aduro ni wakoje obi obeka se nyankopon ni ho no eyemotia na wo yusu maami nyankopon wote ase na ye papa na ji nyankopon tumi ne yeden edi na omoa da sebe ye besen ye hia stables abusuafo aha ene medewo esie ye bre na aye bre ye kasa for the power of God nyankopon ko an betumi aboa wo sene warrior prophet kae no menene netna ase ne twetwe nkomo da so ye friend God of Abraham Prayer Ministry aya what type of bokina wankasa wo hwe screen ase won sene number no etwagu wonti bibia se a Bomodiana friend aha ye sunsum headquarters warrior prophet TV channel na wo hwe people cho Bomodiana subscribe ma me na mi adoma no so abibia wa ye de dwumedie bi eto ho no ma won so won saka na won wadofo ache media ene Mrs Gloria Esiedu ohima ba akopɛ ohima 1 nyame show da sene ye besen ye hia the warrior prophet Gideon for Esiedu no ye nyana kia sekra